Aprebi waves so nkwa na obenya ni nyina say medikan akachiro say ene edasoro nkokra we nana ama konadu yadom otoso miensa nana hima himfie ne adre opemso Otumfour Osie Tutu II otoso mienu Akwasidea de otoso miensa watena konwa so emfie aduenu nan na Akwasidea di kanti opemso wo ba bachia ne nua ne mame ne futufuo na bere watia oba aba bachia no na hima ana wodi asa no Yadie nyinara yesama ne yeye sa wo ba abotre clinic ya enka wo yade doctor no ankasa be miemia wo nsa no ne wo na ya no na yadie bia eha wo no waka ne nyina akyerew na mom ye onim se owo pressure diabetes akoma yade sisi ya wo ya wachiri kase no eya wo ya stroke eha wo no womra abotre clinic ye nam ensa no ene enaya no amiemia so be san yade a wo haw bia eni akire abotre clinic ye wo enkran tema ene kumase fre doctor e wo 024-790-4473 and now 024-916-4977. Abutre Clinic. Yanam ako pressure kwan so besan yade.